some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, and I see Krum baby, if I will go to shade. The two Macamba baby, la Samba Bada, yeah, baby, oh, no, you're now one. Yeah, and some penny pa, Nipana Penny wants I'm so only more be at the boy. They said they are some you. And they are some Dimechi. Kwakumosi. Ndanyame. Eya waja. Kurum ha woni kira awokon. Okwa. Kosa odoma nkoma ensu. Ne fa besin ko botan nyame ho. Ne kosere. Na hunto. Kosa odoma nkoma ensu. Ndanyame. Odoma nkoma ensu. Ndanyame. Odoma nkoma ensu. Odoma nkoma ensu. Odoma nkoma ensu. Mami, nenye da ho se be kona men kram. Mami wo ni twa me yawe ami wo mi. Ntimi ye madun se me ko me gya ho. Makopa yaresa. Na me ko na me ko hia eye me da nyame. E wo kwam. se ne se papa. Na me tu nanim.
So omoame na menya mayaresa. Mami. Asema ka che me say oni mmoa bi ode beboa me. Hey. Ana mentam kase a me kan ye nti no. Se metimo nya yaresa. Aje se me ko obotan nya me ho. Ona metimo nya mayaresa. Obotan nya me. Mami. Ya se me da ono. Aje so honto. Honto me mami. Wa de yarera saba. Aje se junu so ye na. Ya, ada jode. Mini bi mami. Mami. Me die me koma me nuoma so o. Akoyo. Anadwi be me kwakopa da bia me kopa da. Enne fidue we mi nem. Na ko ja me a. Mami. Hwe die wi aduru. Mami hwe die wi aduru. Akakra bi na nwuna koto. Efia ha biem. Na sa me ne ho na betena. Mami yo ne. Na chote ma. Ni na fia ha. Kwaku musi. Mami. Efia ha ne de chaw. Kura. What? There's a metra and to be fair, have you? And I madam. No, don't talk. Hey, Mammy. The chow. Kokudia. She say the only say I am me dan nyame. She share o say menye. I bet mama menya mayaresa ne say. I just am come agya krom. Ekoje odoman kuma nsuo. Na me de ba. Asana my shisha meti menya mayaresa. Say ye. Hen Kokudia na say no megya krom o ni tua. Me kuma menti me nko. No na me fro say wadaroma. Obeka me ho no akugya me. O megya krom. O meti makwaje odoman kuma nsuo no. Na me de aba. Na metime nya mayaresa. Kokudia. Wadaroma. Ayemme. Wadaroma. Kokudia asem na okay. Wadaroma. Dokumosi. Jamaya useme no sebi. Ye jinifo bi. Wafa me se sapofunu bi. Emebia uhia moano. Nwaba na me diwati dodongo. Men kan chiro kwase bia. Nti asompini. So mu kwan a odi me kofa so. Emma me di wachi ni ko papa ho. America. Hwatete ani amani a odi me frem edu me bi kura na woni me ko. Ka che me zaman san fi wachi. Ye na die. Akonya abase se usa akobia o munyansa. Ebe ka che me zaman san ni wachi. Enkofa sa tete ni mu bio. O fa me say. Minia. Mine wonanti nyina. Bibie no wasremi a. Enye da. Nanso yedi kan ni a wasem bibia menya anyway. Enya ade a enya adaje ene wakọ papa. Why? Kokudia. Unim say how am ko mu nyina no. Ni nyina firu. Say enyiru kota na matani aboa ni nyina firu. Efise tu na makọ me de nyame wo no. Una yem sodom. E ma shopping e be di machi. Ama ne enu mi semu apa me so. Na se koja meja ho. Na metimi nya mayaresa. Asema wo ka che me Kokudia. Sha unko. So ye nyanko ye kura apo no hwe. Sema wo ka kire me. Sema na me yodio. Ama okoje sobe. Ko de na sha unim me ka to se sobe nyo ba me pe no. E na o se me nyino fa nem na. Wa na o ka Kokudia me bua ka se me bua. Enye wa ka ha we ka me wo Kokudia. Enye wa ka ha me wo. Bema. Sede msika kai na inya jaje ene onko bai. So oni pada sani. Ena mo so na ha mi kom. Enyu ko toy. Me badani aboa no ne nam Kokudia we. Kame wona mi ko ba jan ko nyama ya ne sa. Mi yanko brabo. O so onko. Mi kana nanom.
Ciao, Bako. Kumasi! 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 Then what for me a bit now one casani is one also. That's him, too dummy. Sans him we will be saying so free. That's him, what we need to how am I woman? It one upon me nipa. And you got Madani Aboa. Tell Madani we soon also. I don't know we need to say Bibi Abbey. I don't know no my tray when she in Indiana. That's him, I'm a more person to say. I said, come and tell me, crew.
Me kopa yaresa. Dachema. Se me ko Medina hotwe miensa. Na se dwada miensa edi enum iba. Na se me maya utimi ware da chin no. Kweku. Ale na okan husem sa. Kweku aden. Da chin ma. Kweku nim se ukona se wa mebiem kra. Anya de mitima ware sa abrantie. Mempeni ne. Echina so kan ho. Sempo ukona wa mebiem. Anya de ameware. Itimi jide se kwa awoko no. Ubenya yaresa. Wasa baby. Lachi na me da wase. Na ho na me peso be ko. Wani tia. He say yeah, abu nipa. Me peso be ko ha omu. Nemu mitu ana mo na kwaba. Ti de maka chewa no hadawo ma. Akubati! Now what is it? You have a 12 more. Now if you no papa ever pim some me who kokumusi. I don't know her. Only me ho. Have you paid for piano pow? But me the my head, I mean, so Me who no future no pem pim sabre. And I'm seeing to na mo me so bia wo wada na se business ya. Me who ne. me I didn't tell me so don't come here no me say o ho de oba ho de ade ne beba. Men so ni men so ho. Oni men ho. Me na he pa na nti wakɔhye. Ntima ko so wan kraw. So ko baby. Wo sorry piano pa no wan kra me. Nti me dem me say wo. Mami, o me semre nyinu ya aju. Ma me ba. Why? O de me. What mami o de me nyawas. Why? Me enko. O da o twa me. Why? Nti pa na ko mo sia pa. O pie ana pa mo. Oni kwa ku dia ho. Ni enko be no. Oni ma no so ho. Ne ho no ko.
Abawa. Hey. Mogoy. My man patroni wa bontim ho. Na mo wa bontim wo. Obi a mepra mo makotu banche abre me. Am wa bontim wa de na moye. Maso mo ho. Ha? Maso mamu. Na patroni ti asemaba. Di asemaba. Kwaku mosi. Na wa jira ye hwe na ye hu no. Kwaku mosi ayira. My man patroni. Kwaku mosi yira ko he. Ha? My man ayampa. Asama wo nuane kana no gre. Ayampa kwaku mosi ayira fikom hanu mo a. Ya hwehwe no bia so wa hwehwe na wo hu no. O maame ano ene ati free ye. O maame se kwaku mosi ayira afikro we mu a wo hwehwe na wo hu no. Anaye ma wo nim so sese mo hwehwe fi so ase be ka kyo se tenche mawu a kenji na chinye. Timi hu ni se yampa. Wayira ampa. Kwaku mosi wayira fine. Onso de wano ati yo. Na wo abawe bu me back ese. Kwaku mosi ayira. Mama. Yo. Ode mungo tu banje na mreme. Why? O mama honya hawate. Monjo. Kwaku mosi ayira. Nana no mwe me koto mo sori mo pwe. Me huni amenya mo. Kwaku mosi ayira. How nana no. Chese me de me hu asem kra me nka nkire mo. Se ne mu bom chidom. De me de beto mo enimu bia mo da ro ma mo ye ma me. Menya mo de ni. Nana no menya mo de ni o. Kwaku mosi ko. Mesi kwaku mosi nana no mumma aboa wonne se ene kwachi kwaku mosi nwe mo fa no koto amna kasiem na aboa wonne se kwaku mosi we de nana no megunsa mekoto wo dwampo twie dua fite tuntum ni ni mu nana me dia bedam ase e ya pa ya ka ho fise mu ni mi edini ye dodo. Hey. Messy, who free him? One kasa. Hima bi no se da chen mo se wan no no so Kusaudi. Kwaku mosi adane aboa. Da chen ma se mo a ubisa na no so esi mo se. Asampenipa. Onipa na pa ne wasam. Wiasi mu asem mpenipa. Onipa na pa ne wasam. Dwe wuta mpanyina. Usa woni memu. Adasi kumu bebrebe de asame badabi. Asem wanse da no di wadanse hweye. Le okoni nkoda ramon sansan mesumanu wiakete. Wiasi mu asem mpenipa. Onipa na pa ne wasam. Samon pani pani pana pani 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 wasam. Diobe guano ya nwana obetra. Asabi wanti da odi wan dance ye. Nko ati wana me fiba. Dati krumu bebrebe efa unko sishi. Kon sa bebrebe asame badabi ofifu frania